Kala ni break ata mo ko kada. E o bi do nya ja no abasa utum. Yeah. Is it? Ahadi atpo ha. Is it? O chama ko do akaba ko do pay. Zai. Africa kaba olu sama de na mamle amante wan say na ati ototo na ase anana mun so mo kanje otata na wanyi so ade hun omble nati ko na uno kakabo na wai apewa ade na le poro we hu si opanyin Amanda I call I want to free Sit Sister our next week ma wa wai Sister next week ma baba ya wa dai asase ma yegyina bibi no ono nenyim yeni yankopana so wona ti sunsun sam papa woko ni sunsun me yankopana oye nyame yina do no ono nenyim ne yerko nti bebi amodia ne yerosabara we di kwando waso afafia mihen akira mafo so yasawan ofa hunaswa afamian akira mafo so yasawan beja wan mo di bari tuma enti yasawan ofa hunaswa afamian olia no waso do mehen sane bebi yerko yakupona opa din na do nenyim ona so politina kotogai na koto no ona wo politina hunambai na ya tinka wo mu no nyame bi nyame na ono osuntum akura no ono de yakwa nenyim yare bompai yare tuma kuma yankopana ifi asase na hyase ifi yati ni fi nkade bi yankopana nasi atunsa foda abrifi susumo lepenhen let's see Isaiah again ora don't come here say that in the sekauda yami in the sekauda yami shahina fina say fitidaru fita otobadu ndano yatumutu ni adi shase yanti atinkapani biara yanti nusu biara akoishia biara mba yenedo wahia manda mba yenedo abana manda mba yenedo yasida asidankauda anapesu aba mayasoro yenedo obiara tutu anaman wani na mawdo otu wakana na mwana tuti owu ya mehwe yendu yeti nyimnododo yasi asidankauda woman safa woman etibedu woman safa kukodo safa kwano irina roya bom wa ndana nai ya kashe mu wasafa kwano aya kwasida ya sabi ya shema safa kukodo aya ndajui na ya shema etibedu ya kasafa kwano adamapri yadi yan afidiri na yadi bokwa ewiyi wande deminsi dambe yado shase no yewi jade yado ndasiba mo oduma ko yankopone yesi ndase kauda yeja yana prakriya kina yimi yadi jubeza kina yimi na chawusa owa kawo akoto gayi na akoto
ọwa kekawa anakuru bɛyi nara ɔdwodwe ọwa kekawa susu bɛyi nara wɔhu ndɛ ɔwɔnyɛ ɔte asefo Nyankopɔn no yɛsɛ dɛ brɛbɛka yɛn ho daa ogya yɛn no dwumadi nyinaa hyɛ ɔsɛ dɛ odwumadi yɛ asomdwee obiara a ɔwɔ ha no yɛsrɛ dɛ kura no do ankyɛ afindansisie na wɔn nyinaa wɔte ase yɛsrɛ apɔmuden a asomdwee ka ho yɛsrɛ nhyira a ahodi ka ho yɛsrɛ sika a Awurade yɛde bɔbɔ bra owura fadum yɛn daa yɛn sɛ kan nyinara a yɛn asɛm yi dɛ kura yɛn na yɛbɔ bra pa a ɔbɛsɔ yɛn no mɛde yɛn asɔ Nyankopɔn nan yi wɔkra Jesus di nti amen o asɔfo yɛrɛ wase ɛnti yɛabɔ kyɛ dɛ mpa Nyankopɔn mpae dza na yɛbɛbɔ ne nanom awu akwa tete mpanyimfo a wɔde asafo ɛbɛbɔ atɛn tete wɔ bi ka kyerɛ yɛbɛbɔ ne nanom mpaa na aka kyɛ na nanom nsamafo na nanom awu akwa dɛ wɔnta yɛkyi na afi dwumadi nso ɔnyɛ krabahwɛ afi dwumadi nso ɔwie yie afi dwumadi nso ɔwie payɛ na ɔpayɛ nkɔdo do ɔsafo yɛn safo na adoko ɔwɔ ha obɛyi mpaa ntɛntam paa do Twida mpɔ kwame yɛkyerɛ wo yɛma wɔn nsa kakra yɛbɛka akyirɛ da ama yɛ daa ewukɔ wɔn nsani nana mpiebrɛ wɔn nsani nana su wɔn nsani nana onya kofiade wɔn nsani a akyirɛ yɛngya wɔn nsani abosomsafa wɔn nsani abosoma akɛse atente mpanyinfo abrampɔn a wɔwɔ akunfi srafa mayi mu wɔn nsani yɛntum yɛ mubɔ mu di nkɔkɔ sini kofie wɔn nsani akɔkaba wɔn nsani nana nsadu wɔn nsani yɛntum mubɔ mu nyinaa mu di ne yɛ kan aduaba na mo yɛka mo nyinaa bɔ mi yɛ mɔko dɛ mo ma ko yi mo ma gye nsa si afɔma yi bi na yɛ bɔ ne bi ɔyɛ akunfi pɔmpan safa tibadu safa bɔɔno safa kokodo ebile dudu a ɔde yɛ di afe yɛhyɛ ase wɔ fidan yɛkɔ kokodo yɛ bɔɔno safa yɛkɛyɛ ɛne da kwasi yɛakɔ kokodo yɛakɛyɛ mpanyinfo adwumadi sɛ wɔn nsa wɔn kɔ do sɛ obi wa yɛ n'adwi dɛ ebile asafo yɛ afɛre tampɛfɛ na yɛ akɔ na yɛ homi sɛ n'awie yi no ɔrebɛsi obi a atere kwa ɔmpare hɔ na n'akɔkɔ ndwo mekyerɛ otufo yi a ɔwɔ srafa mɛtɛnɛ sa wɔn nsa wɔn bɔ wɔn ho ban wɔde debi ɔdan mu mo na mo taa n'akyi na dwumadi ɔrekɔ do na n'asrafa ɔhyɛ wɔn nsa na n'abɔn no ɔhyɛ wɔn nsa na n'akoko no ɔhyɛ wɔn nsa na ma na n'etibedu ɔhyɛ wɔn nsa yɛde wɔn nyinaa bom yɛyɛ wɔn adakɔ na maa mo nye twi na mo nye sede na mo ma bɔ hɔ. sɛ wɔ kurom pɛ ɔnyɛ sika na mo ma bɔ hɔ. Yanka na tente yanka na kasi fi yàda no nkwa yàda samonsa wàda fi no ntokwa bi bɛsɛ akyi atere kwa ɔmpare yɛ yɛn nyinaa yɛkɔ dɛ yɛdam ase dɛ dame bere mu abɔboɔ yɛ yɛn akɔmfo samonsa ɔman yi biara ɔkɔmfo yi mu no na ɔyɛ obusuman dabere nti yɛn akɔmfo yi sa wɔn nsa biara a wɔbɛfa biara wɔnyɛ anisoade ho no wɔn ka nkyerɛ hɛ dama ne yɛ asɔfo so sa wɔn nsa wɔn bo asɔfo no yɛda ɔman yi mu nyimpa nyinaa sa wɔn nsa mo ma yɛn ho ban yɛate amefo sa wɔn nsa wɔn puro mpo ɔnyɛ sika wɔn ma wɔn no de asɛm a wɔbɛka biara ɔnyɛ nkwagye na ɔnyɛ nsura ɛtim na aka manso ɛwɔ asrafa aboa no koko da etibadu ne nyinaa yɛ pepa gu wɔn bɛka yɛn ho yɛtu yɛn nyinaa yɛn ho samonsa na wɔn yɛ yɛ tata afidie nsise yi
Yanyina Yamesium Yanyako. Na Yaya Nasumjim, Yadomasi, Yadomason Sada, Yadomasi. Asante for back at the piano. Sanford Angel. As a for cry you want. As a for cry when you want. Where you are on first girl. On my people too. Apada. I am a yo. Hey. I don't know. Masramo. In the Abra Yeti Afe. Say Yeti Afe or your dog. Ena ikambo mkote na yeye oye abra yataka yewa kofo oye abra yebo akwantumenti yei na yesia na yetum yeti ehon komo na yade pesika na yade yeye maye oye abra yade kontokwa masramo enkano na asafo adokun ende damad no yiwo bio na asafo yade ye odo owo mi de ye dantefu ne tafo no so ye ina ye nanom enti ye hia oyikwa de okoba mohwe mpanyimfi a wogu he ya oya na nasafa na busopanyin wo ha enti sana nasafa yi ha ina na busopanyin wo ha enti owo ha mohwe na no twati onyi ha no so wa ma ya branta ba fefefe a ye yin to anamo enti sa ibu na yimiti a hwe de ebuna no twati ayimitia eba etigbadu obata wo ha enti sa ibu na ayimitia na ebu etigbadu mai ayimitia ehwe abona na na obofu kwanu omakansa na chame wo ha enti sa ibu nya ayimitia ebu na na odwati ebu na na obofu kwanu otada na ebu na ayimitia damara so samusa nempa bigina ho masrafa man kutua na yara enti sai mu imitia ina wukro na libu na imitia esre ma hunze ba bi orokoda onya fe anya ya da bi ya betibu edo ya bokro na ya da asam na ya de ko ina owode ja wa de ya sabe abrantaba woda usuka yi wajuma da bi asam kwa na maka ko na de yakopọ pamecho adina ya no we should respect ourselves. Mama yembu ya hu ayimitia onya fe afem kuti na yedi na ya bompa de onyankopon onsan mo ya hu ban na afefoforo so omotoye ina isisi ayaya no yebokọ ya enyim nyankopon na o ma adwen enti yero ko yero be ina no yesra ya me de o ma ya adwen na ya isisem enti mama fo mokoto sramo wala se wako hwe tuntum mbra na odompa na waden asamba towara pia na me ya amane enti me de akopọ pọpọcho o me yan fodo na yide mfenda afi asafo no ya cheche enuanu mu bokakra obogu ade na ya da mo ba akoso na ya egu ade achara be ya 2 hours na afia 2 hours na lebe mi nwe ya kwi 2 hours na yo ya nkrobo kwi 2 hours na lebe bo piri yimte me de akopọ pọpọcho asafo dentefo me da ma se wa abokakra fo wonfa omo kakra ewi a yebada ma ye na mete me me da mu bete no osanda otie ya asa ya mi siro bibia ma ma fensa pa yes opeyina kasa yeye afama to fo hinna na ko manjo yenya afama hin abakansa kada na ye live ko TV na biala shahen sisare wa safety bedu na yawo na mti dantefo sisi o bra safa mahen abakanse dantefo tafo aha tafo muna mo he samo ngaka mo samo mo ye na dantefo so ba aka wo ho sa na ntam na waje woza ya manye aha safa mahen obreton ho fahi wa abakansa aha oye nana okalkoko yeku otode so wa abakansa we kunfi safa etibedu na me note na me hwa ma ya DJ na mpepepe
Tuoma Handa, many one Timo Kwan, Sapoina for one Kwancha Kaka, Asapoina from Mesomonia Samapo, one Kwancha Kaka. Yeah, go down 50 years, okay? Are you on Bonania? Never we have to do an animal is I don't want you there. So your people that show who come and pay up. So your opinion show come and pay up and 50 when you don't have any opinion. Don't go away, who let the other one to be. For you to form the ship. The man walk on to assembly. On yet, the man I can never master with the partner and I know. What's the safety? What's the safety? That's right. What's that? No one. A fashion on a cordon, as a flower, or no more to come. Mobile and joke. As a fire queen, and a mobile to joke. Jamala, you know. Can that will be across? Oh, my master, I'm going to have a some of our men who have to go. Oh, I shall have a good master. Oh, I shall say, Mamma, go in Massa. No, I won't go. No, but yeah, how will the show ability? Yeah, man, it's a mistake. Then I said, down on my cannon was Safa, but I was such a coffin there. Yes, Safa, man. Or where you were the so song. Which on or where you were the so song that I didn't feel over Mariano Habia and ye. Anchor Kakra, Safa Cocodo, or OCP. Anchor Kosuma, was you a show. Nanako command Abaka, Nana, Ataraco, Abakansa. But Eric will be over here, show her. Safama in Abakansa, you're saying I am sorry, and Nando. Safama in Abakansa, and Namando. Nana, a Kalpaco, Yaku, out of the song. Let's on away, you wear the song. Let's on away, you wear the means to Sally. Don't wear. I'll bet you will send you where would that. And I won't go to. Oh, yeah, for Nana. Nana, why you never Nana wala wa sase da to butete tete edume asai Hollywood machine inside my criminal so I'm going to my machine in the car, so the internet. Aha! You are the son of people, and you belong to Gentis, and you belong to Jamwell. I have to, as a woman, I will make you a team. Was this? I'm not saying. Not go to the zone and a cabo, a bet of Fanny. Another child, I shall be at the door. Oh, when you were the so song, I tell you, Habian and away with that. And it's a oh, you are from the Yabo, I couldn't yeti, I feel a yeti, I feel and I catch your day. Yes, a staffy, not getting Kapam yet, my young man would have one of that. When you Kapam as okay or drop a prayer, and probably be or Yawalu fear. I think this will not be fair. If you shove in your purple there, or suffer on a kind of one who will now, I'm not going to the sign of the field, send a woman here. When you put that, who will pick it, or do Nama pick up. And so, fitting opinion, or yet to go. That's right. Young crop. And say, hey, say, what is I? Woman, confront, or young bluff now.
no kote wansa okonfo saba wa shalai na do ba catch no na bo mu efu na gate we na no so awo okonfo saba na staff okonfo mama sama atonye ana no fu yebe ba ka wansa yeah that's right Charlie. Sava mai konfu panyi na wesi gomen. Hata yente. Announce na oh jebe ni yeda afi. Bali akala. Ewe na menya rodu ha ma wala ni. Biya ba ya wa da te blada. Sister we e bu. Sister we e fe.
zena yasha olen chana na tufuse toho yasa ame ma ba wo bro la mu tua na me da na kwa mo cha ko mama kinanyim anama shisi nanyim na amayai nami so abanda ma na me da 90 o ma me da 9 kaka munya mata Haya dadate Papa jaho Tuni ya ne biache. Afita yete ya kiriko fia fiti ana kiriko fia yire ya. Ya te play one live work. Safety bedu. That's it. What's this one? Na ota kwa kunye ku a oto de so na agro penke but can someone na ton we ho biala to biala ndagol otsama ko do pain otsama ko do kakaba afi abofo yi ko biala kwa kamaka
Zé. Monsa na mono do. Osama ko do ko ina yu abel.
Shema kono ko yin ba ye. Aha. Ati ye wi na. De wi atafo ko so, tafo be ta kwel. Se, ye char pepe. Oh ya suke no dokote. Akonfo no wo ye won santrade wa ha.